wiase a yɛaba aba abɛduru yi deɛ, sɛ wokɔ kɔhyia obi na nea ɔyɛ n'adwene sɛ wɔreyɛ wo mmoa bi a, abusuafoɔ woadwene ho mmienu mmienu ɛsiane sɛ mmoa bi wɔ hɔnom a yɛbɛboa wo awie no na kyerɛ sɛ akɔ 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 de haw anaasɛ amaneɛ na ɛde aba. Nnwontofoɔ na ɛtoo ne nnwom sɛ Yɛmmoa nnipa bere a wɔte ase yi, nanso mmoa bi wɔ hɔnom a wɔawogye to wɔn so ma obi boa wo paa de a, na ɛnneɛ ka ehunu sɛ ɛyɛ wo wuo mpa so ara na worekɔ a ɛnne sa. Esiane sɛ etiri anaa adwene a nnipa de nam ne ɛyɛ nneɛma a nnipa yɛ no wɔ wiase no, Wonni ani a, ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛhunu ɛyɛ ɛmu, na mpo kyerɛ sɛ, anka woahu deɛ ɛrekɔ soɔ. Ɛno na yɛn mpanimfoɔ taa ka no sɛ, mekɔpɛ biribi abɛdi na ɛne me bɛyɛ dɛn na ɛnam ɛno no. Ɛnnɛ da yi a me ne wo rekasa yi, kyerɛkyerɛni a wadi mfirihyia 35 a kyerɛ sɛ, wɔno ne haw a wɔwɔ ne nneɛma a wɔkɔ mu wɔ asetena mu, kyerɛ sɛ ne ho dodoɔ a ɛdodo no ne ne ho ɛtutututu no, Ɛno nti, na kyerɛ sɛ da ne da wɔdi eh, hospital akɔneaba, mekyerɛ Kɔmfoanɔkye Teaching Hospital, wɔdi wɔ akɔneaba nie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne haw ne ne ho atutuatutuo no to bɛtumi atwa. Na ɛno na obi domfoɔ bi nkonko huu no na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ah, me nua bɛmma, metaa hu sɛ wotaa nante, wotaa di akɔneaba wɔ ɛyɛ hospital ha, ayaresabea ha, ɛno nti mɛboa wo. Obi a wɔmfa n'asɛm nkɔ nkɔto n'anim wɔ seesei ne ha me anaasɛ sei, ɛno ara ne sɛ wɔbɛboa no. Ɛkwan bɛn so na wobɛfa so a wobɛboa me a kyerɛ sɛ ɛɛ nipa yi a wɔreba abɛboa no wɔsan yɛ nyame nya ɛɛ nyame nipa ayɛ pastor ɛna wɔreba abɛboa nti ɛnneɛ na pastor a wobɛboa me deɛ na kyerɛ sɛ ebia nyame ɛna ada no adi ɛde akyerɛ wo. Ɛmmoa no rebɛba, ɛmmoa no rebɛba, ɛmmoa no rebɛba na ɛmmoa no baeɛ a sɔfoɔ yi de 32 inches flat screen ɛna ɛde ama yɛn nua bɛrima yi, ebiem nso so ɛɛ mattress 12 inches ɛna ɛyɛ chairs nkonnwa ɛsan nso ɛka ho a wɔde ɛmaa no, ɛno ɛne mmoa a wɔde ɛmaa abrantewa yi anaa yɛn papa yi, na wɔde mmoa yi ɛmaa no ɛwie yɛ fɛ nyinam sɛ wɔboa no because abusuafoɔ ɔhaw mmom ɛna ɛde ɛbɛbɛsom no anaa ɛde bɛbrɛ no, ɔde ɛduru anadwo a wɔnda ɛna ɛsɛ ne bɛrima gyina so sɛ brane. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɛrepɛ baabi de n'akyi akɔ akɔ akɔwura dendendenden nti ɛnneɛ neɛ ɛɛ ne haw nyinaa ne sɛ seesei deɛ wɔntumi nka n'ani ngu so. The moment a wɔbɛka n'ani agu so sɛ kim, ɛno ara na barima yi gyina so nti ɛnneɛ gye sɛ anadwo fa n'ani gu so sei a na wɔrekyinkyin ɛyɛ ɛdɛm hɔ no. Na ɛno na kyerɛ sɛ ɔyɛɛ n'adwene sɛ Sɔfoɔ yi, ɔbɛkɔ akɔ akɔka akyerɛ no sɛ sei ne sei. Na ɛnam berɛ a na ne barima starte gyina so no, n'adwene amma so sɛ ɛyɛ adeɛ a anaasɛ akyɛdeɛ a sɔfoɔ no de kyɛɛ no no nti ɔsesaa nneɛma no de kɔ kɔsii awowa gye sika a na kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔsan de kɔ kɔmfoanɔkye hɔ kɔkɔgye ɛyɛ ayarehwɛ. Still ɛnkɔ yie no na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɛne wɔkɔ ɛyɛ sɔfoɔ yi ɔkɔka kyerɛ no sɛ sei ne sei ne sei na wɔrekɔ mu. Wɔnkɔkɔtie nsɛm firi sɔfoɔ no ano a sɛ Ɛyɛ ne bɛma a ɛsɔre gyina so sɛ kyerebren no, ebetumi aba ne normal state deɛ a ɛna gye sɛ wɔde ne nua baa ɛba ɛbɛbɛtwa so, anyɛ saa deɛ ne nnoɔma a wɔde ma no no wɔnsan mfa n'adeɛ mbrɛ no. Asɛm wei deɛ abusuafoɔ yɛsii ne sɛn anaa yɛtee ne sɛn? Monkotie mfa mfiri yɛn nua bɛma no n'anum mmra ɛberɛ a na kyerɛ sɛ wɔne ɛyɛ Kofi Adomah wɔ wɔne a wɔwɔ Angel Broadcasting Network ɛretwetwe nkɔmmɔ wɔde ato dwa no mmra na yɛba a yɛbɛtoa so. Sa enum. Ɔyɛ ɔkyerɛkyerɛni nti na meka sɛ monhyɛ no ɛkyɛ no ɛnte saa so a but ɛduru n'ayi no so deɛ a mon zoom mi yɛnhu ade no sɛdeɛ ayɛ no. Mepɛ kyɛ no kyɛn blur no. Ɛkyɛ no yɛ more better. Blur no deɛ ɛyɛ a na ɛ distort view no ɛmma no nhyɛ da ɛnyɛ fɛ papa. Wohyɛ no kyɛ a na nka at least wahyɛ no nose mask nti wobɛhu sɛ just n'ani no nko ara ɛna ɛtɛ hɔ na yɛne ne ni nkɔmmɔ no ɔkyerɛkyerɛni wanhwɛ a ɔkɔ sukuu ɔmo ayɛ sɛ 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 yi sɛ we saw you on TV your this thing was standing Wanhwɛ a na ɛno akɔ akɔyɛ ɛyi asɛm foforɔ. Ɔno ara deɛ wɔse yɛnyi n'anim na mese daabi yɛntumi nyi w'anim saa. Ɛbɛwie no haw no ba a wobɛsan de abrɛ yɛn na asan akɔ akɔyɛ yɛn nso yɛko. Nti mesrɛ mo a monhyɛ no ɛkyɛ ma me na ɛnkata ne forehead ne ne wei no na ɛnka n'ani no nko ara. N'ani deɛ ɛntumi obi atwerɛ Kwati Lives Matter. Ae ɛhɔ ɛna yɛduru no. 35 year old teacher. Na ne nsɛm nyinaa akɔyɛ awerɛhosɛm. Ɔsɔfoɔ se, Fa wo sista ma me na menwaa no. Ɛna ɔse, Sɔfo, me sista paa deɛ, saa asɛm wei, ɛnora na Obama ne sports team no na wɔn ne me di ho akyinnye na wɔn bisa sɛ, sɛ bio, sɛ bio, abadie ne nnuadie deɛ, he na ɛya paa? Na mese, oo, nnuadie deɛ menyɛ sure sɛ ɛno bɛyɛ ya, na mmom abadie bɛyɛ ya more. Wei deɛ ne deɛ, sɔfo sɛ fa wo nua baa no ma me nware, efisɛ nneɛma a mede kyɛɛ wo no, mamfa ankyɛ wo kwa. Ɛsɛ sɛ woyɛ adeɛ bi in exchange. Ɛno ne akasakasa a sɔfo se yoo. Sɔfo aka nsɛm de agu aberanteɛ abrabɔ mu a mekasa yi, ne bɛɛma sɔreyɛ bɛpem saa bere yi enya nnaeɛ. Momma no mposition ne ho kakra na yɛnhwɛ bɛɛma no. Ɛɛ, oh, yee, wɔwoso koraa wɔ n'akonnwa no mu. Mommoa no kakra, but mom position camera no baako ɛwɔ ne bɛɛma no sɛdeɛ ɛwom sɛ waka yɛnhwɛ ɛwɔ ɛyɛ trouser no emu. Wotumi hu sɛ asɔre agyina paa na yɛhia mo mmoa nti na yɛne ne ba bɛdi saa nkɔmmɔ yi. Wɔnyɛ ne dɛn? Telephone number no koraa, Angel telephone number no montwerɛ ma me. Okay, ɛnna egu ha no. Paakyɛw fa twerɛ number wei fa to hɔ. Yɛdi nkɔmmɔ yi ara no, ebɛtumi aba sɛ yɛbɛbia ma wo a wobɛtumi aboa yɛn deɛ yɛnyɛ wɔnti ɛy yɛ asɛm o. Ɛnhome wɔ trouser nom saa. Yi wo nsa no asɛ wode wo nsa no aka wofɔɔ so aka no atoɔ akɔ aba. Mekyerɛ so agya. Mpom bɔkɔ deɛ. Kristo adum. Hey, Kristo abam kafra. Kafra paa na asɛm wei deɛ ne ka ɛɛden. Ɛbaa ne sɛ na sɛbio ɛɛ wo bɛma no wasɔre a wɔmpɛ sɛ ɔbɛda yi. Mmerɛ kakra ni na me maame ne me papa firi mu no. Yɛyɛ anuafoɔ mmiɛnsa but obiara papa nko. But ahotutu wɔ me so nti na ɛba a anuanom na wɔn mma. Nti ɛba a me na mede kɔ Komfo Teaching Hospital. Okay. Bua na mede kɔ Intervention Cape Coast nneɛma de akyi ne Brafo nyinaa. Nti da bi na man bi hyia no sɛ ɔtaa hu sɛ metaa ba Komfo Anokye. Nti ɔpɛ sɛ ɔboa me. Na mese deɛ mmoa saa. Ɔse ɔbɛbrɛ me nnoɔma bi a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a meda a awɔ no nkɔ me mu wɔ fam hɔ mede ntoma no sɛ no na m'ahotutuo no ma. Nti ɔbrɛ me flat screen Samsung 32 inches ɛna latest phone 12 inches na stuffing chair 3 in 1 baako. Firi sɛ ɔde adeɛ no brɛ me no, to anadwo biara bɛma no gyina so saa. Hey. Ɛnwom. Dabi, akyɛdeɛ no ɔde kyɛ wo no nti na ama wo bɛrima no sɔre a ɛnna no. Nti na ɛnna nnwom. Nti mede nsuo bɛgu me ho ara, ɛnna mede gu me ho gu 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 ara, na sɛ ɛkɔ fam kakra, mesa fa mu da pɛ, na sɛ agyina so. Nti yɛ saa no, adwene ankɔ sɛ bia nneɛma no ɔde maa me no ntira. Nti ma mede nneɛma no kɔ kɔsi awowa, na mede gye sika ɛyɛ ɛɛ 1000 Ghana cedi. Mhm. Na mede sɛ mede toa so awɔ ayaresabea mede sɛsɛsɛsɛsɛ sika no ɛhyeeɛ no still nkɔ ɛna mekɔɔ no ɔka kyerɛ no sɛ da biara no mɛyi ɛsɔre sɛ firi sɛ ɔde nɔɔma no blɛ na mɛso daeɛ biara so na ɔde kawa yɛ dɛ ɛhyɛ me na ɔse kye sɛ mede me nua baa no ɛbɛdi nsesa sɛ nsesa sesɛ ɔse kye sɛ Mede me nuabaa no betwa so anaasɛ menya ne nnoɔma no sɛ tena de abrɛ no. Nti menyi mu baako. Ne sɛ meka sɛ sɛ meka m'ani gu so a, ntumi anwom bio, mɛgyina so saa. Nti ma mede baa Accra a, yɛ sɛ ne nka mebɛba bɛpɛ adwuma bi ayɛ na menya sika no a, na made akɔ akɔgye. Nti mefrɛ sista no a ne kunu no gyee nnoɔma no, ɔno sɛ 10 million na ɔde ma me 1000 cedi no, Ɔde 500 cedi bɛso bɛka ho ansa na ɔrelease nneɛma no ama me ma ɔde akɔma nipa no ama mayi no me bɛrima no aba fam. Nti abusua nso obiara ama na meyɛ sɛ nea mede bɛtu nti mebɛɛ ɔde abɛda Korle-Bu a sɛ koraa meka sɛ koraa wɔn saa twere nneɛma me sɛ menkɔtɔ ɛnyɛ sika. Ah, nti Korle-Bu adɔktafoɔ uh, sila wɔn ntumi mma wɔbɛma no ɛnyɔ. Wɔn se deɛ wɔn bɛtumi ayɛ ne sɛ ada sɛ wɔn bɛtintini no baako afiri. Hey! Na abusuafoɔ, sɛdeɛ asɛm no akɔ akɔ akɔwie enu a, ɛno nti ama yɛn nua barima yi, wabɛpue mu wɔ Nkran kurodua mu a kyerɛ sɛ wɔyɛɛ n'adwene sɛ wɔbɛpɛ adwuma ayɛ na neɛ watumi akɔ na wakɔ akɔ akɔ akɔtua ɛɛ sika a ɔkɔkɔgye yɛ na watumi agye nneɛma yi de akɔ akɔma sɔfoɔ yi a ɛno nso so akɔ akɔyɛ asɛm kɛseɛ anaa asɛm foforɔ nso so ɛde ɛda nkyɛn sesei ne nsɛm no ɛwɔ ɛyɛ Korle-Bu ayaresabea kyerɛ sɛ ɛhɔ na wɔn nyaa ne nti a wɔn too nsa de frɛ no a wɔde n'anodisɛm aba abɛto dwa yi o. Na ɛno nti abusuafoɔ, seesei obiara na wohu no anaasɛ wɔhyia wo na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛboa wo a, wobɛgye mmoa no de ato mu anaa because nnipa a yɛnam hanom no sɛ ɛnyɛ yɛn nyinaa o, ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛyɛ nnipa, ebinom yɛ nimpan, ebinom nso so yɛ kyɛ sɛ nnipa bi a wonnim wɔn yɛbea ne wɔn tebea sɛdeɛ ɛsi fa. Wobɛkɔ mu, ɔba aba abɛboa wo nanso so na ɔhaw mmom na wɔde rebrɛ wo. Na deɛ sɔfoɔ yi di ma ne abusuafoɔ, ɛyɛ ne kwan so a ɛno no. Sɛ wo deɛ wo nnoɔma na wopɛ ara gye a, ɛnneɛ ɛno ara ne sɛ wo nnoɔma nie, ɛnneɛ kyerɛ sɛ yɛmfa wo nnoɔma mma wo ɛ. Na sɛdeɛ wɔmfa ne nuabaa nsa mmɛtwa ɛyɛ nso, sɛ wɔware no o, sɛ wɔde ne ɔku no de no ayɛ sacrifice o, ɛno deɛ obi ntumi nkyerɛ. Na ɛno rema yɛahunu sɛ yɛn anammɔntu a yɛretu no wɔ asase yi soɔ no, ɛwɔ sɛ yɛma yɛn ani da hɔ pa ara yie because obi wɔ hɔnom a yɛsoma no, ɔyɛ agent, ɔba ba bɛteetee w'abrabɔ nanso ɔbɛba in a in a form of sɛ ɔyɛ wo helper anaasɛ ɔba aba aba abɛboa nanso so na ɛyɛ different thing altogether. Yɛn papa a kyerɛ sɛ ɔyɛ kyerɛkyerɛni, ne nsɛm aba abɛtɔ abɔnten, abusuafoɔ, Dɛn na wobetumi aka de afa ho? Na ebinom nso fa w'adwenkyerɛ no bɛto dwa wɔ Tuma GH comment section. Wowɔ ɛyɛ medical yi bi a wo nso so betumi aboa no ama no atumi de afiri ɛyɛ ateetee yi mu nso so a, ɛnneɛ fa to comment section hɔnom na yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn a atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔrehwɛ yɛn no nso so no, Obi nso so bɛtumi ato ɛyɛ ne nkra na ɔno nso so atumi anya ne fawohodie. Follow yɛn wɔ yɛ IG page ɛna yɛ Twitter page so atomagh underscore. Facebook nso yɛ tumagh. Akua Sika Pa ɛne me din. Dasene yɛbɛsan adi ahyia. Makram.